to be one and a crack. It's be a woman, not that radius is shiny day. I am fine with seeing your emblem, your genial form, and you fancy on the energy. You are not fast enough to that I was what's yes, yeah. That your mother was you never jump off from the office. Yeah, when we have read that, yet so no from my wedding. Rabbi Radenia, dinner na Senate Tonka. Yet I was see you round. What did Mama you at Japan? Jesus. Yes, Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maybe I will be a radical. You see that hour na wutie ya sorry awurade apagya awurade sene ya ne dan no ebradu se nyame ni pa nyame akoa de nyame asoma no nyame somafo de awurade asembrew na ebre nya abotre pa na jebre ne tie o nyame ni pai esan se bra kakra ni a wode awurade asemba ye no enipa pi anyo je nam ne nsa so na papa di ameka dan ne se san nipa se ne ese ye bo mo ho ban na o tena se che na efe ye de awurade nyankopon pai won so san we won mo esan so ya adoma chede once a time bi na enya nkrofo se wo wiase san so dan na yam ni na awurade ahye ne se wo me ye odifo mfa mo amanaman anyi nipa mpempem ena me ka adwuma awurade de papa ya ye na wasa betena ha ohu bedwuru mi amedi a kire kura ma bere ama no batan wo sranda so gina mo ayi adwuma nti esa keka ya wo sam para awurade tumi wo ho ebre aso se onyame difo onyame akoa ni bishop edi onyame asembro yabako bishop abesaki kwa ponchen na sida watiefo nyina papa yamo akwa baba afidie iso asafo mejoso eburu ya mishira waja mompo motesen nyame adumo bishop ye ho ye pa hallelujah amen oma me fa sa akwanya nso na menchia aya SOMPA TV ahwefo ana SOMPA TV radio etiefo amisha ma mo nyina adwo amen na enaya weekends yes menim se obia ho eye hallelujah amen osofo na wotwe ne ncheba debio anso mo nsam no ye den toso p enti wa wo hwame a wotie me a na wotwe akwa aporo abeto na katremada wa bodwem moja redi wo mu afrosan my god mama ye nyina kasa awrade yesu ya dawasio hallelujah amen asofo Bishop program ya 2 days program God Possibility Conference prayer so conference bibi ya awrade nyankopon yonan ene edi de one no abeku yes na dia asam kakra na o ka kiro mo a omo sa omo mre ne omadaje bai osofo dia na o ka kiro mo yewra awrade israel so watena se obusa ma se na mo obi ka because na dia me de ni ahu no me ho adwere me na dia me ka nyina ne se obi bi otimbe pia asase no so awrade israel no mintimi ngase obi ba ha wanya bibia mfa nko because an wosra awrade na mo so edadi ne niam esiwo impo adanse a mede ma so te ne kire se enkrofo aba won so no obi nsu bedi adanse na ne ameka ne se obi bia oba honom no enne wodi bibia fra asase no so na awrade hira no na ne mpai bo na desrede ene na koma mu mpai bo nyina awrade nyama no we Yesu dem mo amen amen na brother Tony Bishop I also mpo to say Bishop na mi ada Roma en wosra na so yeso ye ho ye pa adanse ba ko pa
wote wo SEDAR awa ohun se nyame gusu a oje ne maka ba ko Bishop na minshao na dance esisi yende na ano edin papa na de mete ya eye me ho ehodiri na eye me ho enwanwan ni se abrante a na opeba na papa ne yere omo peba nyame na moso a omu enya ba na ode akra na ebe kire no na eye me nwanwa nyame omo so ma hwehwe a wo ache nyame na moso ema omu enya wo ena de sanso ya me nwanwa ne se papa o me kan to se ni na dia no se ne yere ni nantini ya ne ya be 1 year na nyame ma wo hira enkyene so wo fidie ya so asanti ni bi na o se okoda na dwo o de fifa ni 19 na ye ne ya no na o se baba o sonda ye no na we adia te se koto apere tentia da ye nu na epie free ni nanu na adia chi ye ni nanu onti biem atopem se ne wonderful for 1 year more than 1 year na ano din papa na mi sha bishop say na me Bishop se woswan kan bi na to ne asofo abai kwa ka mo be hi enti woso di adanse ba kopa enne wote wo SEDAR asase na so a wohu ne se nyame gusu a oje ne ma efu wo hawo Bishop Nyankopon enhyira awurade de wo ye dwuma wentina Nyankopon edo eba asase so na yenua baba ko adanse odi ya me so me ho dwure me ne se ye ma me ba ko o se ne kidney enyina sei o hospital ye se ne kidney na sei na je se kidney nso de nya sei a ne kono kona na esei ye to the sense atiefo mfa ncheme o se sabi na se nyina pro na ebon kankankan enso nyame enam na adom no so a bishop obehimu awurade fa so ebompa ye man akwankyere o ya akwankyere wie no o sa ko hospital no ye se ne kidney na asei a enche no ofira asase so no ni nyina yiye enuane a yetua na no ntimi ni bibia no sese ni nyina otimi dia ne ho ato na ogina dom anim a odi adanse na asofo down anim a ogina no oba no na okuta doctor so report e kire say ne ho aye dey ato no mokutwa scan nurse ni da kenkai ya mo ye semel o shame wotie SEDAR hour ebere dia fra unua na unua bi nso fra unua na fro bi na ka kire ne se SEDAR hour don no edu ono so mfa ni fidie ento SOMPA TV anasa SOMPA radio anasa Facebook anasa YouTube na obeye nshira sabre yenko YouTube no so na yenko ma omo akwaba omo say omo mara ni omo adaje ne ye esom no yenko ma omo akwaba wo YouTube no so also for buy Bishop ya ba afidie no so a yententa afidie no so a yenu aba Linda Wusu o se we gina so den o say I'm watching you from US Monica Wusu so hweye Ruta Samoa enso ewo so ne yesom Mary Aqua o type den na ya wagye enso egina so Samson and Mercy Jamfua enso egina so Mary ayeyi egina so ena Constance eje ono so owamanone ohwe den sana Zinabu Amedu ono so obi amone nsem adanse ye no piaga nso egina so Kiss Wakes ogina so Portia yeboa egina so yabego so fu yima ana Tony wono nso ato aso aman so for them inshira bacho Kiss Wakes any some root Asamoah any some Bismarck Abasi any some Mary Aqua enso egina so Constance Ejei Nana Afua egina so Mami Pokuya egina so Monica Owusu enso any some den Vida Osei Sapon egina so ene dodo na egina so for you man okay me call YouTube no so a na Zinabu Amadu egina so Patience Apasa na ba egina so Bless Dogwe egina so Mame Danso enso egina so Sanso na Vida Osei Sapon enso gide so Davis Miller enso egina so ebi Mavis Opokone Agnes Nyamenso Aisha Daida onso egina so also ohwe from Amanone Mary the Rose enso egina so Zinabu Amadu enso egina so Nana Jesiwa egina so Samuel Danso enso egina so bi
Kennedy nso Ralph nso egyina so. Hallelujah. Amen. Ansa na ebetie nyame asem no. Ochina ene edu program ye 2 days. Oh yes. Enti obi bia onya ma me to me ade nyina ye mpa bo kese ayam pipe a yesi nyankopon to me ade nyina God of possibility conference ena obi bi oba ho bia mpaebo no ekompo bia so ochina na yesi obi bia mfa ewo ani emra dia na sofo ka cho bia ene wabo na so oba wontimi ma dia na oka chense ochina anopa onye den Bishop Nyame Shirawo kakra mekan se obi antimi ama ho na waye no ho nanso akira nso ye da foforo ma na kwanya da ho enti se waboa ho se obeba kira ma bibia nsi ukwan hwe se kira Nyame boa betima be pia asase no so because onyankopon ya adma wodifo ne sori agina kira no wapaga mic no wagira matia fra urade tumi ezanza ose obi bia mfa wo emepia asase no so na ade a enyono no be ye de papa ename kai obi se ene bra awurade nam so eche communion wa ya nipa de kana no eka ni nipadua no cheso obi ontimi se niam woni mu papa se me kai ababa wa o se wuhira nsuo so a ewo TV so o DBC so no so no ye na okoda bishop o se ne yam kan no onko sesebi okoya no so mpanyina nim nie o se ogya ne na no ohu ade se enwi na 7 years ne afura ya ne ya doctor so obey no operation se enwi ni na da ne yam a na ekoso ni problem eni so obi TV na papa onye na adwen so obeba na se nipa no ye ne ho na mebu a kina kwan na bie osofo metiwase a that's right na adanse a ye nua ba na ohwe ye sompa sida awa no so ono ye bompa ya insua ye di si so a yes onum bia no wayare for 7 years ye funu no operation okoya ne so anaju na bibi free ni yemba ya ayese nipa see nwi ankasa nipa nwi tintin yes tintin free ni mu aba free ho be 7 inches ni free ho ni yem na ye den adwono e ma bie we na kire se nipa pia yare ye wona ebi wuo na ye obi operation na osofo obi sorry won bi aso wona ho odin free won sem na kire se we nyina no you already be wo ha osofo komu hu sida awa yes entema asem no osofo komu to ana say so mutu anamo so be bompa ya komu na we na sister na kase na TV sumpo na menya mayale sei enti na mafro ka se me ba be hwe sofo no se mi be hia ne de a ene asem besi ti sister na no de ani je ne onkeka na be pia asase no so ene osofo na ma memfa sa akwanya nka nkire obi bia ohwe ya oti ese abo pese se edidi kwan ena asem hia wo ho enso so yemfa soma opemfo that's right everybody should general obecha kwan mu chira be bia wo hwe ye firi bia ano papa obetimi a do percent oba program no bia obetimi afaka wo free Christian ena ye numbers nyina so no ofra ye be mo direction yes ye just 2 days program yes ochara so me ebe ye twuma we nyina ye di onyankopon na sana no osofo me pese enen so ye bie line won se fie da bia ye bie line tum ma obi bia so a wo so wo wa dance ye no onso so wo de ye dai wo de ba na nipa bi so asen won dance sida our dance vi se enen so ye be sere urade ho bobro ho ade se na wo twi nyina ye na wo twi a ya to den se bibibie ni ho a erade eye no yona enti wo fie ho wa adwuma mu ho kwantuo mu ho ma wo hwe ya free Europe wo hwe ya free America amen wo hwe free Asia say in kran ta kura de ne ta kwa ni potem enkuransa ne sunyane ni potem kuma se ha ne potem oh ho ni potem ana se esrem ni potem ho nyina won so adanse no ba ho amen enti sabre anche me bebiela anatum na won so no sida hour also the wadanse aba God bless you enche ena ya dance de timuntie ne yemu aya mo frese mo pempa bo no me de bia me de wana wasi ho emma me bompa ye mo bibio pese ne bompa enti samre de mo a wa join sida hour na urade aye bibia ma no ye ofo no krado
Yes. Na line no ɛyɛ so wɔtoro. Enti nyame yɛ wadom na wobɔ wura mu a. Yes. Mesrɛ sɛ ɛyɛ TV no. Ɛyɛ lower ne volume no. Ana radio ana sɛ firi hɔ koraa. Yes. Na kɔ kasa na Nyankopɔn enti wadanse. Sam ne deɛ medical bo mo de omo voice note na ba no me bɔ kakra na wachi adanse no. Me bɔ kakra na wachi adanse no. Ye wie pɛ ososo me na me bia tum. Sam re yentie omo so omo de omo adanse ni bia ba. Also beti ma send voice note no. First number na go screen so ne de tosu bi no. Yanko ne yanko tie bi mra. Ocho differ CEDAR wa asofofo ade a nyame enam ye papa so aye ena me de madanse e de amamu da de dikan asida edikan koma twediam po nyame de tosumi no enkoma wo the 1st September ka say ubeshira woyɛ so de amaye nyame anim no kurani me kura de mewo esilim no ho a nti nanse me be yare pa nanu tuna say obi na abo me dua so kakanga kraminem say nyame adom me hoye na afina me fu ahye nti oil no anadwo me beda na me di bi esra me yefunu so at once na me hu say bi yefunu no emohyehyemete say de so je gu me yefunu no eno mpo me di kakra bi kra na gu me nsem na me de fa me yefunu so me yemu ne hyehyeme say de yasoja wo me yefunu so daddy nyame anim ne kurani me ye ne be 10 mu ho that time na ye ya so wie ya ye bompa ye wie na ye pon ye no na me start ye na me de ye na e bo be 11 koboto mu no daddy me ko toilet a ma de chinye na se enne nyame enam so ene enhira wodi hira wo ye so ama ende men so menya ayaresa daddy de me kan se nyame onhira wo nyame nkoso a entre wo hiem nyame ma Ghana man obia ente wonka misire nyame se nyame ema untu fa enko echichi no ho a medawase daddy medawase no waka ye mpaibom pacho me number nie da de ubehu bia na waka kire me na waka me pacho frame Mary Aqua na me de flew land ye adum pacho me na me kere me mense sem bana ame adum ona mosoma e baye no but mpaibom ne de me gusu me no won ye mi de nya me ne mbepam no ahomje bibia ba ye kama mwachidi wom Bacho mekasa free abuakwa eda na nyimre bi na mete ho na mehu se papa aba afidie so na me chinchimo afidie na koto ho na me na mi enu kasa yi awimia borobo some eye me ya meda eye me ya me sori eye me ya ti me hunu papa no na mse dabi megina ha na ma chie CEDAR afa die o kase emfansuo mra no na me so me fa me die na owie ye na me tutugu me ho me se me na ni mu ana ewie me no kase ni mi enu nyina wo ebesi nne babusu mienu ni enye mi ye biem Awurade nhira mo eto so biem nso me ba bi wa to nso me ma me bi ewo ba yie wo se ne yefun mu dwa ne sa ne yefun ye ne ya bidi bi ma no wonu mo ya be mi ti du osma me yem na na edwa me ni nyina ejai enti madansie ne Awurade nhira mo pa nyambo a me nso meba CEDAR ho nyame nhira mo amen. CEDAR nyame ye bia mame medicate me na de bia me fretete mo phone do e de ma ware me kunu gya wagya me o me ne bo akonto mu a wagya me nyina titi papa na Awurade na mumpai boy so asemedema me kunu free ya semenhia mumpai boy ya kebi kura nkaminchimi nanso empai boy nti ayame se bibin ame obi mu bi o se me hwan ye fe na o ka chem se me hwan ye fe ame ka kire ne se onfa ne TV ebono nkono efidua da ko sifia de bi onfa nto CEDAR onfa nto SOMPA na adena ama me hwan ye fe no obi hu ade kro ye wana wa papa nyame nhira wo efi se me kun free ya odi kan free ya ne die papa me frɛ wo bo wa mane nemu odne
na ade a mepɛ ɛwɔ SEDAR team ho nyame hyira wo na ɔhyira w'asɔfofoɔ no nyinaa ne sɛ mo abɔtira yɛ ne nipa kasa mo wɔte ma mo nyɛ sɔfofoɔ a ɔbɛka sɛ wɔmma me nkyɛn a ofra me mfa na abɛfra na wogye direction daabi SEDARfoɔ nte saa SEDARfoɔ ho ma yɛ nyinaa na nwumere ma atwerɛ namba ne saa sɛ meso medi adanse but na ɛnyɛ mo kwan fi sɛ meku mfia papa ɛne mo bɔ mpaeɛ na wo preachi na frɛ m'akyiri baakora wɔ kuma sɛ ka kyerɛ no ka kyerɛ me sɛ ɔtie wo bate na moyɛ no already so na me sɛ ɔsisɛ de mɔba TV so mewɔ takwa na madi mo ho adanse akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ sɛ ɔmo pɛ ayaresa ɔmo pɛ animuonyam a ɔmo pɛ sɛ ɔmo Nyankopɔn animuonyam a ɔmfa ɔmo TV nto SOMPA ɛbɔ nwumere 9 kɔbɔ 10 Papa, me so me wa adanse di. Adanse ne say, ɛnna ne bɛɛ 3 days. Ɛna m'ani start me. M'ani ne yɛ me ja. Me amiti mu sɛ m'ani kosua no. Ɛyɛ me hene. Sɛ me yɛ ne hwia enye yi. Nti anwumere no na yɛ bɔ mpaeɛ na nsuo no. Mede bi hohoro m'anim na mede bi so m'ani ne so. Papa, sɛ m'ani ne tuuyɛ, sɛ me moyɛ. Papa aseda kɛse mka odi aseda nka Nyankopɔn a ɔde wo yɛ adwuma na mnim sɛ mmerepɛ mu no na mebɛhyɛ ne ho animuonyam. Praise the Lord. Adansi dio nipese obono TV sumo bia hu. Nyese we kremoni nko na o se kremon chese o ye sumfoforo. Unso na ye nwanwadie bi ama me so na obom pa ye no ema ye no aye nwanwadie bi ama me na di kan nenu ayare ye pa so na daworma ene on pa ba daworma ene Nyankopɔn a ye nyina ye sum na daworma nenu ano ho to no kama kurade otimi chimi ye bipia de wom ni sofo meswa menen ye ne no ntem fie kasa mpapa wu aja pade na ono pese waje nti me na me penyi so se mpapa mbani na majaji na musamempe ebi musa menja mana ampa mbejaye achiridi sawo no wanjai kasa menen nyaaye no ojijina so pese wodi me bone sa me nua ne yare no wonna ya atuma otoye nso na metem bia ne mpaebo wo bom pae tem bia meto metitizo ATM mpaebo no de obeka bia meso mekadi akire menua no so nya no so NCP onfa ho otoye na ekonya menua no de okan ne se omo friend bo na amane se menua ne yare de obisa se omo nkonko bisa se enya Malam Hassan Kwasi ajimifo no nyon na yare de wode na se wa yare na yende na eye menua ni nua na yare ono wanti ase amesi wonim nipa medano nipa mene no som no wonim nipa medano me am frɛ ya kancha no so do ko wonim a wonfa na asamo anya de emba no so de mesra wa ya na wa kai me on paibo mu asama wo kan me hu sɛ no pɛso wa kyerɛ me wa na kyese wa pa kyese me nua no na de woto yare ya e ma me na mo antime anka me. Hallelujah. Yema se mawrade Nyankopɔn. Sa me ka kyerɛ wo sɛ nyame asoma me SOMPA TV so ne SOMPA radio so. Sɛ Nyankopɔn fa me so. Yes, Lord. Na wo a wo hwem nyame ma nyina. Ɛno nti na mba nya asɔle asɛm. Na wo so ho atɔ. Na wetimi asom Nyankopɔn. Na botanti nyame de wo ba asase we so etimi abem. Sabre yi de MCR monfa eye studio lines no nkwa na engu. So sabre wo frɛ eye CEDAR lines na yentime mpeke. Say lines are frɛ na fa wa dance bra. Eye studio lines me no 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 adanse bre na edru so me ma 10 minutes na fa wa dance mra onso so de na Awurade Nyankopɔn aye oba ya bomode ansa obelo wa radio no anasa u TV no volume no na de Awurade aye according to Luke chapter 17. Yes, will be sa akwatafo no say omadanse no wo he. Praise God. Hallelujah. Also betimi abaso. Praise God. Odene baby okasa fro na dia na Awurade aye. Kwaku frempon dia na Awurade aye o.
Pacho ma ni asma. Uma ele kind boy you be the boy you live for me na me no be. Die boy oya SOMPA already so no. SOMPA already no. Ina akọ. Hallelujah. Wonderful. Aga frempon me de o dosu ko wo Yesu mojam. Yare no mabiom wo Yesu dem. Amen. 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 Praise God. Praise God. Praise God. Ojira so. When chimi anyina so betimi abaso. Also betimi abaso 0551931931. Praise God. So when chimi anyina so betimi afre 0551931931. 0548931931. Praise God. Odene baby okasa firo. Takwa Gladys. Dear na radio yo. Yes, Ndra, the first said. Na mo gwa chirme ngwase. Da bi wo Colombia. Ska. Ndra so ya punen me from me mo bom pai. Na me kan ni do we nya beten and na pay. Wa from do the scanner bi amaboa otino the scanner. Wa from me 10,000 say amaboa china nimpa ni scanner babra. Say nyanka so dem. And them pay and mo boy no menye scanner bi. Aye juma wanya scanner bi. Hallelujah. Gladys, Erade where you were friend him guasie mo no. The ake biara Erade nyama wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa odini baby okasa firo. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kasao. Dear na radio yo. So, is it the cabinet day because every month? Man so kobraje ahwefo de vote. Loto na saying na okay masturbation okay the amount me ho a it's no one sana de action the nonsense so the nonsense by bon kaka kaka na nyaso am you the bon by buzu the best na saying hallelujah. Yame eje wefre obonefo no ensem me no me bomb payam me do she Kristo mochem amen Erade she woden zadie no emabiom bo Yesu demo amen amen me do she Yesu mochem. Praise God. Odene baby okasa frem ma oneso kakra o. Hello. I just found the crow. Praise God. Hello. Hello. Odene baby okasa free. I just want to fat chemi mental nka ha. Enti san free. Praise God. Praise God. Praise God. Oh. Praise God. Also went to me and so. Praise God. Saba bi Sanford. Odine baby okasa free. Radio set no low one do mo TV na say radio no na yante on kan ye. Hello. There be dum TV na say radio no am I feedback? Where do me no? I have feedback kasa. Odine baby okasa. Mate no me I am me no me free fidie so a
from na menya time na me no mo mpae wate ade handle me we asia no me nipa we am here to me free so per from menya time am about 30 minutes me no be kasa wow for your friend me free so per from me o se nneoma hanan sanom from nyame be ye free praise God hallelujah odene baby o kasa free odene awrade aye acham kasa trasante mampo me ba cho ushla so that's not spiritual marriage me take ba me so ni de home so ni me hu bi abenu me step de so me na me hiamba ojide na o ye na ajo some me catch so the amount for the year nyoma o the say ne wojide setie bi o de ye adwuma me de wo hwe Yesu mojem awrade wa France o hiamba sa spiritual marriage na esi na wo kwan awrade dom na wo no bi wo Yesu dem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro papa. Ya frame ya okasa fro papa. Ye tiwo. Nyame aya de kese e de amame. Good. Ase e brother no me frɛ. Ene papa ti nkomo. Ase bi ga pa ko ya le pa nya agbo. Tino lempa papa me do kwa sibe tu manti. Le fuma kona e ta with me control to me no so. The truth about some of them is with from the appointment. My friend, I bought by a man said, "My time I'm this, you know, a command or an on this, you know." It is prepared, it is you do it in an apply for now with Jan and I and my toilet. I walk one in your toilet. And my yes, when I bought the putting out the phone, see, I can't, put me again, Erade ageno me de me san de wo gina ho ma no se erade ma busua no ho ban wo Yesu demo amen. Mesra se me fat last one ya men fabium praise God. Hello odeni baby okasa free o e pa cho ke se free ka cho Edia ne erade ayo odin me pa cho so na matan ke se free ka cho sister Mate enti e free fidie so a me the time no beto na me ne mo abompai mesra se mo a mo free ya mo ntimi anwura mu nyina momfa encheyen na obetime so asene wadanse the voice note momfa your personal number mo a mo free se ya me ntime mpeke biom ya de mre na ya adwuma wa fidie no so mo a mo frɛ no mentime mpeke biom enti mo de asa mo be send mo dance and voice note aba your personal number no so enti MCR mo fa your numbers no go screen anim number na de di kan ne de to so mmie no nyina na yi studio line free screen anim na fa your personal line mo enti your lines ne mo a mo pesa mo ne be bompa nyina ye free fidie so a wana wa me no be bompa mo a mo frɛ so a mo pesa mo de mo dance ba emma nyina no no ma de di kan ne de to so mmie no ni nyina de 0557 no ni mmie ni nyina ye WhatsApp line obetime de wa dance ye voice mail aba breson ye be bon so ahenya menu bonyama sabre yi de fa wonsio esi kasafidie no so anase TV nanim na o documents bia say ye o CV o passport wo niema monso so a sabre eyamo freya sese school bu okra ni school kra no osofo check ya onyanya school fa o bano results no to ho we rade be man school obanya school papa sabre die akaye meet kakra pe na nyame asema ye gina so nne ma ore mfi se enam program nti ye kasa fa se so bibi ye rade yona sani obofo no bi sa Sarah ewo Genesis chapter 18 verse 14 no obofo no bi sa Sarah se wo se wabo abrewa wo se nioma akwa akire na nyankopon so se oye bibi amawa nyame di mfie na eya na se nyankopon de ade ne sani a ne den ni mfie dudu a adie no aye
ɛnɛ sɛ wotie amanfo adanse nipa baako di ɔsɛ na ne furu no yade ama ne furu no ayɛ dɛ ahyɛ ɔsɛ ɔyɛ ne kakra bi pɛ mi hyira so wɔ TV so ɔde sra yɛ furu no so no ɔsɛ nneɛma afiri ne yɛ mu aba no ɔsɛ efiri hɔ ne ho atɔ no ne nyinaa atwɛ baako so ɔsɛ mi hyira nsuo no so maa no ɔde kɔma ne nua ɔyare serious ɔno so na ne furu no ahyɛ o ɔsɛ ɔtɛmɛ gya ne nan tɛmɛ nyɔ so ɔno saa nneɛma na ekum nipa ɔsɛfo ɔnom wie yɛ no ɔsɛ sɛ ɛba sɛ yɛ wɔ ha ɔne sɛ wɔ amania ne sɛ ɛwurade so bɛgyew na ɔsɔfo bu ɔne ha wɔ wɔnyɛ nyina yɛhwɛ Acts chapter 16 ɛnam yɛ mmerɛ no nti ɛwɔ from verse 16 to 28 na yɛmfa firi 25 no pɛ ɛnkodo 28 ɛnam yɛ mmerɛ no nti story na deɛ na awurade asɛm ɔka ɔsɔfo Emmanuel na dasuo mu no Paul ne Silas bɔ mpa yɛ to dwom ɛma onyankopɔn na eneduafo no tie na mpofiri mu hɔ asase woso kɛseɛ ɛma afiase no nyina so woso efiase hwɛ so nyina so woso na amonom hɔ na apono no nyina bue na wo nyina homa sane na ofiase hwɛfo no firi nam nyane yɛ na wo nu sɛ fiase apono na biebie no ɔtwenka de sanko bedi ne ho awo efiase susu sɛ ne duafo na adwane na Paul de ne kɛse tia mu sɛ nya ho bɔne bi na yɛ nyina ɛwɔ ha hallelujah wo hwɛ me a wotie me Paul nyame adwuma yemu Silas nyame adwuma yemu ɛno na ɔmokɔ hyia ɔhaw yɛboro wɔn yɛde kɔnsɔnkɔnsɔ gu wɔn obi hwɛ me obi tie me wayɛ papa bi papa na ko wie wo bɔne woyɛ sɛ wobua nipa bi sɛ nipa na asɔle atia wama wɔn sɛ si fam ɛna obi hwɛ me obi tie me nyame dwuma nti amane ato so sɔfo bi hwɛ me wotie me sɔfo maame bi hwɛ me wotie me sɔfo ba bi hwɛ me a wotie me asɔre ɛda bi asɔre ba bi hwɛ me a wotie me nyame dwuma nti ɛna wanya tamfo nyankopɔn adwuma a wobua nti ɛna wanya mane obi nso so hwɛ me wotie me abusua na wopɛ sɛ abusua no yɛ yie na obu abusua ni nti wo haw nyina no ene de meka cho se nya nko na wayɛ papa wanya amane ebi ato Paul de Silas anso frɛ Awurade no Awurade gye won ɔsɔfo baabi na abedru na mu ayɛ den na nipa famu de na de daso asa ene obi ntimi mo mpa yɛ biom obi ntimi nto ayɛyɛ nwuma Awurade biom obi ntimi nkɔ asɔre biom ene ɔsɔfo ya wura homedem ebo no nan kono na ewura homedem enti mechia memre da kwahwefo nyina ocha ya homeda anso obo ha ochena osofo se adwendwenti no onteme nkwa asore na bemabu ememe da kwahwefo memmo nyina yonkodo ochena mentre fie kone kosom nyame a wosom no no na bresem no nyame be hye wanumonyam wo menuanom a mokɔ kwase da asɔre ene kwase da kra wabɔ utim sɛ wo nkɔ asɔre obi kra kɔ asɔre akyɛ ofese oyɛ sɛ ɔbo obi ɔbo nyame dwuma ɔyɛ papa ɔsɔfo ne nuama asɛ aso Silas ne Paul ọmọbama mu ọmọ bọmpa yẹ amani hunu bere mu na ọsọfo nipa nkọsọnkọsọ gu nan na wọn nsa ne yẹ dẹ na ọbọ wọn nsẹm yasẹ yẹ twa wọn pere ẹyẹ dẹ na ọtọ nwom ọsẹ wọn na onim onyan na nyere ka ọsọ ọbẹ hyẹ wọn ho den ọbẹ ya ẹnẹ CEDAR award yẹ di bere nyinaa sẹ hyẹ wọn ho den ẹni CEDAR award team ni nyinaa sẹ wọn a wọn hyẹ yà wọn hyẹ wọn ho den nyame be fi soro mo so nyame soma na ho den efre soro ena udam ho ufie ho wa wariem ho wa adwuma mu ho asafo num ho nyame be soma na ho den amen shalom peace ena yemra no ko ti ye bom paye mieno pe kasa Awurade Yesu ena wasema ba ene shemeden bread ti se yemu Awurade be boa me ho be boa me ho sra be boa me ebe boa me busua no ebe boa me ma no adwuma sem no ma pomodin no bread ti se yemu ye o yema sila ene Paul do no me so me bresu ni Awurade ye bi ma se ya enya o chena
ɛwɔ obi man no so obi kurom hɔ ɛbi bi amakodie abusuam hɔ asafonom hɔ seseya oyɛ so dem bie wa nnabɔ mpae ɔse silas ne paul bɔ mpae ɔso bɔ mpae ne bi frɛ awurade oyɛ so dem bɛbi bi ɔhyɛ yɛ ɛfi bi afrɛ awurade sɛ awurade mu a ɛwɔ europe hɔ awurade mu a ɛwɔ asia hɔ awurade mu a ɛwɔ america hɔ awurade mu a ɛwɔ nkra hɔ nkra ne nipa mu nyina awurade mu a ɛsɛ radio hɔ nkɔ kɔkɔfɔbia ne nipa mu nyina awurade mu a wɔ hɔ wa wohyɛ yɛ wote yɛ kɔmase ne nipa mu bɔmpae onyame bɛboa ɔboa takora ne nipa mu yɛhyɛ nyame asɛm aba hɔ sɛ ɛbɛboa ɔsoro boa ɔsoro kasama tunyane ne nipa mu tɛkyɛ ne nipa mu ɛmfransa ne nipa mu onyame boa Western region, onyame boa central region ne nipa mu awurade boa otem region portal region ɛne ne nipa mu bɔmpae awurade boa northern region no nyina northern region no nyina awurade boa bie wa nna bɔmpae awurade tie ufie Jesus Christ. Asofo CEDAR hour nyame eye bi manema ye bompa ye twatoɔ obi wɔ ha asofo sister no sɛ kan ni mu ye egu ase sika aso nyankopɔn ye bompa ye onyankopɔn ma ne destiny helper shebre mu aboafo absene sika ene obi epesika obi so order aspiti obi bewu obi kunu obi yiringu obi ankasa owu no tie fa insurancy TV no so Ewurade tumi bo wuram Ewurade hodi bo wuram fa insurancy radio no ho baby ohwe ye free bia Ewurade tumi bo wuram enam pa ya etwato ye bo o se menso so Ewurade mame adanse osofo ye hye ye bompa obi ohwe ye wotie bia se nyankopon ma na adanse ayaresa adanse adwuma adanse awo adanse kasa Ewurade Yesu menso so me kwa konso so so mame adanse sanya wo ma binom no say ya ye wan na bo Yesu dem le pa anda ya mama we kwa mama Jesus. Ka amen ka semiensa. Amen. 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 Wa share YouTube, share our Facebook type amen miensa. Hallelujah. Amen. And then me bon paye go unso no documents na so. Say yemre no eya yempe. Jesus. Everything and now what's some about? I'm for dear dancing. Obi o hwe ya ne das wasa. Ono so man dance ni bi. Me share onyame ya de say to me. Jesus. Mo wura nsuo bi obi bia apeja. Amen. Nsuo bi ekuta wo. Ena ne Yesu moja. We Yesu de. Ena ne miracle water. Yes. Ena ne healing water. Amen. Ena ne the blood of Jesus. Amen. O di nsuo yi be ye bia enya dance. Me fra dance gu eye documents bia wapeja ye that TV so photo passport CV nyame adanse ntoso bibia so aneba ebisi onyanya eye your friend say they replace school Ewurade nhwema no amen so demo amen amen nyame nshira opi announcement a chat on the 2 days program so bibia Ewurade yona ochina
ɛna ɛyɛ grand finale ɔkyerɛ ne yɛde program na nkasa na ɛnɛ sɛnea dan no se bɔ ma konwa nyinaa yɛ ma ɔkyena frɛ obi na obesu frɛ obi ɔkyena ɛyɛ mɛmɛnɛ da ɛnti bra ɔwɔ yie bi kɔkora na ɔbɛtumi akɔkyea no papa na ɛbɛbɔ 10 no na waduru ɔwɔ kuma sɛ ne potem ha ɛna yie kora no kwɛsɛ da ɔbɛtumi akɔkyea ɛnti ɔkyena ɔbɛtumi aba ɛna Monday so yɛ holiday ɛnti ɔbɛtumi aba program no bi na adanse ɔkyena na mɛnya kwan so afrɛ ɔmo pɛ ba ɔmo pɛ awadeɛ akwantufoɔ ɔmo bibi da ɔmo soɔ ɔmo ma bɔnefoɔ no fa wɔn numum na ɔsɔfoɔ ma gyina nyame asɛm so ahyɛ ama wɔn adanse a ɛbɛba na ano bɛyɛ dɛ ɔkyerɛ nso so ehyira nneɛma so hɔ ɛyɛ ɛwoɔ ama nyame ma odi bibi bi aba so pɛ sɛ mɛ bɔ so mpaeɛ na bɔ so mpaeɛ ama nyankopɔn hyira wo saa bere deɛ fa yɛ numbers go screen anim yɛ numbers no MCR fa numbers no ego screen ani numbers 1 2 3 no obetimi afrɛ ne miɛnsa nyinaa na me de 1 hour AC wɔ ɛyɛ 10 to 11 mo na mo fra mo pɛsɛ me ne mo bɔ mpa nyina saa mmerɛ manya time ama mo fra nkyɛ me sɛ na ma mie studio lines na ntum ama mo amfrɛ for mpa bɔ no na saa de 1 hour also frɛ 0557 000 967 0557 000 967 no ma toss me 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no ma try to 0553 53 89 0553 53 89 no ma se me ensanyina ofra ubenyame na obebon pai 10 to 11 ebi a won so pa dance wo bibi ho ebi a bibi cause of frɛ na me na obebon pai nyame ya adom na Yesu ama memene da ebo 6:30 a eyafa o TV no to sompa anopa 6:30 sa over 2 to 3 hours ye de bo dance ma hu se nyankopon betima ya wo so de na ama enti fato obi a won fanto frɛ wa onua bi oba bi wadanfo bi wabusu ni bi so mfanto no so onti adanse ni bi na onti me nyon CEDAR awa mpaebo no no so obenya adanse menyi TV no no radio no mfre sompa TV ni sompa re ye free ha asofo foforo so di echi tie na obeye nhira pi nyame nhira se wo se ombre nyame ya do Monday to Friday la ye be say share live no anwumere 9 to 10 sa so na one kwaso anaso upon tema Sunday so about 10:30 to 12 live service obetie nyame nhira bye bye.